Ya sanso wa attention TV ya kokko Bepong Kwahu mpeswa no so baabi arehosem ne atoye nkyem bi asi wo ho abamu a ono atutrasem afa ato no ho so se wono de atutrasem a no bedi na chese wadi atutrasem ne bi mayede na kotum anase wakọ prison ne mra so waba wo ba ye no wasan beto na ye wo ye no so eye maame bi a wadua ne cafe fefefa cafe adu bre wo se maame iti abamu esi cafe mu anu akodwire gu ne kotokuo mu no wakoton na dakoro na maame di abamu intentech no se chese wo fi prison ba meme cafe so na chese wasan de wani abeto biom ene na de fami cafe maame abamu yi echi maame ebo no wo bu ni wie no san to no mo na aka ho enti mo na to no ekoso no nkekamu no na maame na ni nua wo around no wono so ekoto ahye so esebu eye ne sister wono so eye abamu efedua eye maame nua itim dimba yama wono so ato na nanu won sebre na nhwehwemu kire se eye maame na abamu ato no mo na ene ne bra no wo mo nyina ato na nanu ewon seedo we na Bepong ekrom mmabu se we di oseye ye di asem eko wo hene ho na wo hene amaya ho de ma yansu ye ya bemu yi efiate asefo asase so wo hene se debi ye ntimi mfa emra enhye yensem ne mma mekwana memfre eye P0lice station fo na wo mo mra me ye nhwehwemu fa asem mmemu ese debi na na mbu asem ne ye de ndie esewe ne ye se ye ka kiro abo pa eko so ye wo ahemfie ho windows nyina ye bubu ne nyina ahwehwe wo ho gan ayi Kwahu banga abebie sumo wan bie wona na fie wase wa ho so jese disaster si wo ho mo niema nyina mamu apapa ne nyina jese anka wo so wo hene no de emra show mo nsem na mo so omu yi sa brantie ya wen sem fata se wo transase so wo mo so mo fa ne nkwa efri ne nsem mayenko Kwahu yenkwohwe ne ambabu no eye wona na hemfie ho emra sesia abrantie ya amantokwasi wo ho sisi ye ade ayeso wa ye ne se wakọ obi village ena wahwe nya mieni makọ wie ne cafe de ana ye kan coffee no wawie wakọ wie ne cafe owie cafe ne nipa ne hu no wabo maame no se wuma no wabo ne se ne ono apia ma na ye mme owie ne wasan ato ne mo na oye sa ne wie ye no maame ne tie mu ani nua wo nearby village no tie se ne nua ba na tie mu no okọ hwa de kole no so watesumu no so de ade abo papa no eje ekura papa na anka bi yesi papa na firi mu ena enti nkrofo no so omo so wo ho ne di mika be hwa de kode a esi no mba na maame ne da ho a chese na onya emfiri mu ena obo wa mane esa so masi na abaye mi sei yo na mate se me nua na tia mu wo ho enti mu nkọ kwa na kese papa no aye nyame dia maame no so anye yi ono so afi mu enti ono no odwane ye be hye se price wo ba bi na enti babo ntin se yesi obi akuni pa mienu wo Bepong no wadwana be hye ha na kese yesi ahaso boys ni bi so ahu no na o ma chene no mde na koma odi kuro se police fo mefa no emfa ne nko ena kuroma ne se omo mpene se we di omo so eye ne bitua na because onipa waji ma hwe na mienu ma agi nipa mienu ekra I'm doing Alpha Kwahu to come there to Aye, wow, Robesuro. Wait, I'm not going to Messesa wo do comment be ba nya memu aye yi ne kwan so anu na anase ne ohene ka ye se ye mfa mra nhye yense ne mo ye ntwa police fo eno so ne kwan so ana me da sesa wo je bretwa me akwantwa makra